Ebusuya sama akwaba adeba NYANSAPO kasa fidie so. Bi akasa NYANSAPO de amamre ne amane ne abakwasem. Usan ho a wachaja wadu. Obi eye bi obabi. Nanso mpanyin se dua no dutan na kasa de NYANSAPO kasa fonin so enesie. De wonchen bi aye ne man. De obabi a dutan na kasa esi NYANSAPO kasa fonin so. Ne mum de wachire bia no ne man. Nti amamre ne amane de usan ho a enye nene ya ma yehu ye nuanom ma ane ye maamenom ye wo faase ma ye nananom ma ewo Asante titru ane Ghana krom a ya yeti emfaso a kane tititi ye nyefrom so besi nne ye da so nya edi firi wo so banyin se ye de mala chichiri kuro nti Asante mfa ma ani agoro nti ye nananom ma o mabakwasem a echese ema ba ye bi edema Asanteman ema kun edema Asanteman ebra na kwasi kokko epese odie so nti yewaso ne tie na wutie no so na wo share serebe ya unu bi so benya bi ahwe na ono so nya bi atie na watie Asante ena o magana abakwasem ya efa yenuanom ma ho ma memfa wonko wachi da bia ye ka ye boye maame bidin ya omampanyi a onya ne ba bi kro ompanyi dada Rollins kra kosi dan esi ba bi a odwane kwatena ye no ebo na ba so ede ne baba eto ya ASANTEWAA wa ma meto no esan oba na kokodura no wonti omampanyi dada Rollins ode ne ba eto ya ASANTEWAA efise na ogiri se abakwase wote fa no se maame no wa kokoduro yie enti ode ne baba eto no ne ya ASANTEWAA ene ye nananom a omabakom ye ma omoboa e ma Asante ejina ya Asante na yentie ebre bi dui ya broni kokko enka na Portuguese ene ne wo Gold Coast nya ye nanam from ye na Asante na yintimi omontimi ka Portuguese no ka Portuchi mse Portuchifo omo free ha koi ama English broni Britain fo enso so bai ebedi so na Britain fo ne bai no omo hunu se Asante no omo nima de kronti a Asante ne soso esododo etra Ghana ha ukotogo benya Asante sem wo ho ukoko diva benya Asante sem wo ho uko mfantima benya Asante sem wo chese ba bia ma tretre uko framantam he ba bia framantam we benya Asante sem wo ti na omo ntia ase de ntia Asante no nko a woye bebre sa nti omo pese Asante tumi e wo no ombebre na se ena omo ye hu se omo wa konwa kesie bia enam konfo kesie konfa no chiso ena konwa ne baaye ya efe no sikadwa kofi na no ena omo hu se tumi ni ne nkabum ni nya de omo aso ni nyina ye sa akonwa na omo tumi na akonwa no kra sa sika kokko nti ene omo pepe kon bia so ombeji sika nako na omo ye na enyi yi no dako ana omo pese omo ne Asante mpanyimfo Asante hene ana ote konwa so sabre na naji ma prempa odikan omo ne behia na omo adi nkomo na asumdue asem na omo beka enhiamudie nu no ye hu ya ne se abrofo ye yitio ade afa ohene de ne ko se onkyere ba bi sikadwa no wo osese me da Asante tumi be mamu pa ade mo boa eno nti enam so ma mo de ne ko se shesi to mo de ne ko ye ne sa be na sabiam son Asante abedampan ohene ni ha nti o man kasa de bruni ba so ma hwe kire eno mo sha se ade na mo pe no ene akwan bi mo ba so benya bia no sikadwa no mo bepe no mo nya eno nti nananom ye ne se mo de sikadwa na kwa akosie kwa yekesie bia ewo bia bi efe se barekese mo de sikadwa na kwa akosie ho no ya na omo nimpefe se ntesa na mom omo yira bruni adwene ayira nipa na atwa ho ahia ani atamfo na ka ho adwene se ye de sikadwa na kwhye barekese kwa yik bretu mo bruni fan forest anti omo de nipa akogu wo se omo nwen omo nwen sikadwa no na koduru ba bia omo hu se da bi se ya tese sikadwa no barekese forest no de akwhye kwa bretu no de ahye enu nti ombe wa kasa beko no makoye ndi nkwanda kase for te se abrofo ba ba fa sikadwa firi kwaye no
ana mkoka offenso fo ana ekwan da offenso eba barekese efre baabi ebra yewo bonwure ebra ana yewo ebram enso so ewo manso ofri manso adubia na manso adubia na nyankomase kumpese du kumpese nkwanta ne so a ofa nsa bonkum so a okọ akwasi so ofa nifa so a okọ ebra ofra ebra na okọ subin so na akọ kwabran so na akọ keniago na akọ adubia so na akọ keniago enti yewo ebram wo ho ne yewo bonwure ebra ana yewo ofin so barekese so yewo ebra wo ho barekese ebra asem na mekan ana omo fa ho na omo kọ no sa be no na anibre na aba no ema ne bre eche mema no nti nyaye na na yefe no AFRANEWAA na oye HEMAA ewo ofin so ana ofa tuo na ode dom di ni dom kwantakasi fo ka no ho ana omo diem lika ekọ barekese omo duro no ma na ma me sha ase so tututuo omo te sa abrofo na eba o sha ase so tututuo ana AFRANEWAA tututuo titenti na menka tie ahwefo se ana tie fo se AFRANEWAA ne onua na onua na ya ASANTEWAA omo nyina eya asonafo mfu asona busuam nti AFRANEWAA tututuo titenti ema amanfo ginam tutu bia entokwa ya mekan omo de bosome nwotwe kwesi bosome kono ena kontokwa ne wie na nye ntokwa keto akora omo kokwa akiri eche yansa na ekon na eba na wie eno nti etio ne titenti sana abrofo no suba tutu omo de na wetu ne de na so na omo nimpefe na ebi mu nimpa se sika dwan nye ho na hye na so omo yire ni pa adwo omo ba ho abrofo ne ye ya omo san kento omo tutuo ne ade ne ko na chi na abrofo no da so kusom be sabeka sika dwan no na ya ASANTEWAA frɛ na no mahemfo asa abre no na omo ho se omo yenhia na yenkasa na baabi aduro no esese mema no so no mudi omochi se wo ansore de a omo mbekọ mema na de omochi nti na ASANTEWAA so sole se be fa sika dwa pa de ompene eya na ye ka asem bi se omo ka Akan news no ana se Twi news no omo ka Asante kasem no ana Akan kasem no ebo awia dumienu a omo se premo ato no kre na nei premo nto biem enti munya asa akasa ne ka prem to bre kase ebo premo agya eto premo nto biem ka na premo to eya kwesi kokwa abre so ebre a omo ko fa ya himfie sa abre na prem pe ko na kwesi kokwa fa ya himfie ekotena honom ya no woye de wope na hona ne yeto premo na bo awia dumienu a obetite anya to a etu kese obia betese premo na ato no etu pen na sese dumienu o se dumienu abo premo na ato no sa atu no premo na ya ASANTEWAA atimi gina animu ekonkode a anu nti yeto nwum bi se na mafo no kano krokro hinko ya ASANTEWAA oba bese a wogina premo anu waye bi ajayo krokro hinko ya ASANTEWAA enye krokro hinko ase kire sei entokwa na ye kono na abufu na ahi enti na nanom etonum se ye kun ahi kun ya ASANTEWAA oba bese a wogina premo anu waye bi ajayo ye kun ahi kun ya ASANTEWAA ekuna ye kono ahi abufu ye tie ba bi ye ne ye wo ejapade e na kwesi kokko se chinchina awoje ene ye kun di na ya ASANTEWAA na okun ahi ekun na okun ahi ekun enye krokro hinko tina ka se NYANSAPO de se wodi echi a ya mamra ne amane kasa ya ka chia ne bia ye be chose de ye kan na ye kun ahi kun ya ASANTEWAA kun ahi kun ya ASANTEWAA timi gina premo anim etimi ekun ama sikadwa enti premo na ene ebo awia dumienu a ese premo ato no abusua ma men kan kira se premo agya ito premo ntu biem enti mo amoka Akan kase ebo no munya ika premo agya ito dadaada akwasi kokko firi akọ premo bia ni ha biem premo ntu biem enti munya premo ato no premo to dabe na wate se premo e bia ato biem premo no pe premo akọ adum museum military museum ho na kane na ya kwaman ahimfie ho no na be ya Asante ahimfie mo nko honom mo kwa akote se premo wo ho na ne premo agyaito enti ya ASANTEWAA ene mema ne hyewi no hu se ese mema na ho keka wo fam ani nti ono aso so sa fa tuo
edi animu ekon ya person de sikaja kofie owie na se kobo no ho adwa ko ba bi tena kakra cause hu se kosikoko nya na ode ne beko na saa kon no esa se ba na nkabo mu a wasante no na ehinhim na ahemfo no ebi akodi broni afa ena bi susu koma Asante eno nti na ama Asante hinhim kakra na so mo se saa kon no broni die so nkunim so nya no kre obi se mebeko abegye wade wo kon ya na wantima anya de na se wadi so nkunim udi nkunim ti na watime gye watime fa wade no adodom person mo kon gye no mo ye wantima anko anya ti se ye fa yade broni antima ni so nkunim amanfo se abrofo no kon de so nkunim me de menye saa de ni ntum fi se okon agye sikadwa wa kon a wantimi anye de na se wadi so nkunim wantimi enti yakosikoko ne ye preso a ye kwae ba ne Asantewa kon bia na duru ba bi se okobo no ho adwa abrewa ko fa ba bi tena kakra nti okro bi efre ho se so timpom na okoko tena ho ko pe ne ba bi na ono akobo no ho adwa na obi enso a ono so akogye kosikoko sika ya obodi dia na ne dia edagya yi ho nsama edagya yi ana oye ya ko hu se hanom na abrewa no ababebo no ho adwa nti okọ hyeda tumenkan ni ade no de akoma no na osisikadwa no de asie hin na wachen baabi onso no oboa brewa no daada no yesie ye de ahye ha no akọhwe wa hu no asan aba osie ye firi ade akọhye ha na Asantewa daada oya abrewa bone nya ade no obekire nti wonie okọkira kosikoko ama kosikoko ekofa Asantewa obi sie de ne kwa ha obi sie de ne kwa ha ye hu se abakwasem hu se ha ne de ne koduruye se owu wa ha se oka ha abakwasem ntimi hu fi se na prempe de okoe no osan bae ne mu na Asantewa de wansan ama na nanu ya afia ye wo mu ne bosu mienu yewura edi nana ama konadu a otoso miensa nimfie num afidida na yewura de tudwa se afibia bosu mi otoso mienu no obeyesi wo e de ama ema wo wiase nyina no wahyefa de ama wo mu na ema aye nipa wo mo bibia mu a eyeye na Asante ebre to de din no ema sori ginan eje Asante si ho eno nti Asante ene o Ghana ene abibifo eni se di ma ho agoro nti na Asantewa aye bia ye fa no koye no se ye de ne ko hin abakwasem se wansan so ama na chibiem nti nkodin ene edin ene akokoduro ya ema wo no de ha me ye na AFRANEWAA ne din so akata na AFRANEWAA ne di kan ya oye oba okon ye ne din so akata ene die na Asantewa omienu nya obi aye bi na Asantewa ne eboni din na Asantewa aye bi na AFRANEWAA onso so aye bi ya na oye na Asantewa no ninua onso so ye bi ekon egina ema Asante Asante nti se abakwasema efa Asante titru na Asantewa ene na AFRANEWAA ehono me se anwom na ayeto no entu kurokuro hinko biem ana premo atoro nso yenu na mo ka Akan kase bo munya eka meti so bi kan na ha me pa nso so wo ye ho hwe enye premo ato awia pram to bre kase bo premo na ntu biem se da so to de a wo se premo no da so to premo na ntu biem na yetuo ntu biem enti premo ntu biem ti munya pram to bre kase bo no emum dumienu abo dumienu kase bo no ano no premo ntu biem ana enwom no nso anye kurokuro hinko ye ko hin ya Asantewa oba besie wogina premo anu waye bi agya yo ye ko hin ko ya Asantewa enye kurokuro hinko midin edena na jamfi educhum NYANSAPO kasa fodin so ana ohwe di achi na kan ye ho na abakwasem ene amamere ene amane yemfa nkame ho bi se nananom se wa nkame so bosontwe kraman a ono so nkame wa patre nti so wa nkame se obegya ye hwe a boko so ahwe ye nkwan ye so ye nkame se ye dia bakwasem ne amamere bebreo midi bi de na jamfi edutwum abusu amame nka o se nkofo de edin NYANSAPO TV mena me NYANSAPO TV no ye number na ya na egu o hwe dwumade na egu kasamfoni nanim no eno nko a na ye number edidi adwuma
eye ba ko pe yini number bia wo ba bia nti se obi frɛ wa na ko frɛ obi ne se me na me NYANSAPO TV wura me na me NYANSAPO TV a opanyin na adwuma ne de no wompane ho asɛm ontina no kasa ompa asɛm kra ana wonye saada onye saada onye sanso da nti se obi di NYANSAPO din be ka so se ana NYANSAPO nti sandi sika mame a NYANSAPO on sire sika kra no channel no so se bia me ye bibi obi meboa me da ope se obo asanteman ene Ghana man ho dawuro na ya bakwasam ne amambre nyira no o musa sika se NYANSAPO hia mo ada onye bi da won kasa mfoni ni so eno nti se obi di ni din be sire sika obi di ni din be ka se mame sika na me NYANSAPO a enye wono a onye saada enti ya na omo ani ada ho ye number no eye ba akopɛ eno ana go so a wo hwe eda so no eno ana wo hwe no enti obi di din be ka se na me NYANSAPO mame se ya nokure bi anim otwa botom nam so de wotwa wan hwe ya watwa onsa mayen fa munsia e be sanso ato aso biem me de obi ase Adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Sefefem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo